Hiob ti 33. Na afei Hiob, tie me kasa ɛ, na yɛ aso ma me nsɛm nyinaa. Hwɛ, mabue m'ano, me tɛkyerɛma rekasa me dodom. M'akoma mu teeyɛ ne me nsɛm, m'ano ka nimdeɛ kronkron. Nyankopɔn honhom na ɛyɔɔ me, na Otumfoɔ no ahome na ɛmaa me nkwa. Sɛ wobɛtumi a, yi ano kyerɛ me, siesie wo ho m'anim. Sɔre gyina! Hwɛ, me nso meyɛ Nyankopɔn deɛ sɛ wo ara. Anwommoɔ mu na wotii me nso firiiɛ. Hwɛ, me ho hu rentu w'akoma, na me nhyɛsoɔ renyɛ wo so duru. Ampa, woaka no m'aso mu, na nsɛm ne na metee sɛ wose, Me deɛ, me ho te, mmarato nni me ho, me ho yɛ tɔtorɔtɔɔ, amumuyɔ biara nni me ho. Hwɛ, Ohunu ntɔkwa nsɛm wɔ me ho. Obu me sɛ ne tamfo. Ɔde me nan hyɛ pa mu. Ɔkari m'akwan nyinaa. Hwɛ, yei mu na wontene. Merebua wo, na Onyankopɔn so sene ɔdasani. Adɛn nti na wo ne no ham sɛ ommua ne nsɛm nyinaa ho? Nso Onyankopɔn kasa prɛko. ne deɛ ɛtia mprenu, nanso onipa nnwene ho. Daeɛ mu, anadwo adehunu mu, nnahɔ a atɔ nnipa soɔ mu, mpa so nkotɔ mu, emu na obue nnipa aso, na ɔsɔ wɔn atenetene ano, sɛ ɔbɛsane onipa afiri ne nneyɔeɛ ho, na wayi ahantan ahuntaw barima, na watwe ne kra afiri amena mu, ne ne nkwa nso, na antɔ afena ano, na wɔde yea twe n'aso ne mpa so, ne ne nnompe mu daa aperedie. Na ne nkwa ma aduane fono no, na ne kra po akɔnnɔduane. Ne honam afɔn ama no ayɛ hununa, na ne nnompe a anka wonhunu mpo ada adi. Na ne kra bɛn ɔsɛeɛ amena, na ne nkwa nso bɛn akumfoɔ. Sɛ ɔbɔfoɔ dimafoɔ wɔ hɔ ma no, apem no mu ɔbaako, Sɛ ɔrekyerɛ onipa deɛ ɛtene ma no a, ɛno na ohu no mmɔbɔ ka sɛ, Kɔgye no, na wankɔ ɔsɛeɛ amena no mu, na manya agyede a, ɛnneɛ ne honam yɛ sɔɔsɔɔ sɛ mmɔfra deɛ. Ɔsane kɔ ne mmerantebere mu. Ɔkoto Onyankopɔn a, n'ani sɔ no, na ohunu n'anim anigyeɛ mu, na ɔdane ɔdasani tenenee ma no, na ɔto dwom kyerɛ nnipa sɛ, Mayɛ bɔne, na makyea deɛ ɛtene no, nanso mannya mu hwee. Wagye me kra na ankɔ ɔsɛeɛ amena mu, na me nkwa renhunu hann yi. Hwɛ, Yeinom nyinaa na Onyankopɔn yɛ, mprenu ne mprɛnsa wɔ onipa ho, sɛ ɔbɛsane ne kra afiri ɔsɛeɛ amena ho, na wanya hann, nkwa hann no mu. Yɛ aso, Hiob, na tie me. Yɛ komm, na menkasa. Sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a, yi ano kyerɛ me. Kasa, na wo bemdie bɛyɛ me fɛ. Sɛ ɛnte saa a, ɛnneɛ tie me ara. Yɛ komm, na menkyerɛ wo nyansa.